Emma Tromo Bidia Cope Bidia no, and no Kumanian Pon, Yasai Esifom Biem, and ne Osno Nania Ma Botokura, and Diababo and ne area. Hey, as what your quine, walk where transfer what penny wine. As what your quine, walk where transfer what penny wine. Yaboquano Kotu Asono, as one of fretete, as one of fretete, Waduman Kuma, Mampon Kontonchi, Obohia Kumanana. Mampon kontonchi obohia kumanana amenia ponane otetetu asasi fom biem bafo ne ababoyen tabamu ye namsoro ye sai enamfom enya asam ketu akra emirikisi yetumi no enya frɛ no samampo yedi so ena ye jane so ene awiai twumadi obeti omra samwanka sa ena the nation's anchor of Olumba wa gina adwa na no mienu abwa paho sima edunum na bronya bosom ye toso mienu no February bosom no ne da etoso emienu enene 2nd February 2023 Krupo twaja pabasa yadom okutwa zuo ne nan kanso wo no ene boss adai anya asam keto akura producer ye ne edi dwuma eye enkwanta bisa Isaac ye nya kwanta so twamani na so ho a ena ye begina atwam wo mo na ukọ MC ahwa school fees obo dwuma na wian ebo Asem Mpe Nipa chidom sa ena safo kantanka sempremu go so ni abrantie no ono so eye dwuma fa ho ye den so atena ho pen obo dwuma papa na ya mu nyina ka ho ene so ene awiai Kevin Oyata omunyina ebo dwumade wechi dom sade beye benya bia ka cha santeman ye benya bi acha santeman na wiasefo nyina so se eye okọ Sompa TV so a hey Rasford Sompa didie waye homma wo bo dwuma sa abrantie no wo bo dwuma papa ka kire wo bi omunyina ese eye omobabua David ene Koba Jesse Sempremu Bema omunyina wo Sompa TV studio omoboa ema Asem Mpe Nipa efane tampa from Roma ena obehu yen wo Sompa TV no so no kofro bofo pa Bema asuketu am yepebre na Osei Aboagye Oforisuo nintin fosuo minam tie dwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so kansampia was campaign ena so driver touchline ko a ena mede monenam na me kai se ene efia dei wo wafutusem ene sen efia da bia no ye jai ede ma yetiefo na so ede wo mafutusem ba ne nyina ye fa bi ne atumi ede aboye bra no ti wo wafutusem ne sen na oba santimemu a efia da no ya na kwa bi so no abreho efiri se efia da bia ye mochiridwa e wa santimem eno to no a wahwere wo de sie nyina no ye bema wo mo yakọ ene seden wo tena Faustina Tona mano me kokko me koye me maame ye china mani abrepre papa akoso asomua ne maame nimpon waka nchina gu wa bra aduane suso da san abutu ama eni yafunu kwakotompan eno ti no akoso asomua ye be man shedden ene yakọ eni wuo no na from ketekete me maame we 17 years ni ekoma de match papa me maame de Faustina enutina yewe no ebo esima konkon mani abrechina ani abrechina papa omna samwa bibia boko de Oforisuo nyankopa da ma bibia boko na nya boko sha shede ne na yememenda na o ka se na mochidwa no na ye nia yenwa ba bibia akososomwa ne maame ni mpon no maame te sese bianwa na maame na sa ne te ye ne sesesi wo mo nyo mo ne sesesi ye to cha nyame ya doma se kwa won se ofro bepo na fufu bi hye enkwan nchen ye kama pa anto cha no ye befro bepo no befro bepo no kwa wo cha ye ko demum nipa bia ye mo yona cha ka no mo fu bi yona awona ye chairman me na me chairman se wo kasa family dibia no wo ye chairman for da me na me da no so what I say me kasa ye nkwa na ye to ka nyina ye ready I ready okay me kasa wo mfu a wo na de nipa se na ko kan for 17 the 17 no ye behwem ye behwem wa wo beba no se be me amere se me nka sefo amemfo wo penso atwi fam so se wo befo am ya rade da bi endo bi antimi twim fa so
penifo na de wa to na me ka kire wo na me na sika hye mbutu ma me twa driver ne ka to no driver de me ka kire no so wa amfa ma ni twa ne ka to bi an comfort no oh yes eno de me wase o sa so wo beko oh yeah to wo kura no ahwe protocol bebe mote protocol bebe bi abe kama kwagu onzo beko bi ya me mfalinzie jojo Anvaninja Abraham kukumo nyame mfalinzie jojo ya mara yako waya na onjetre ne ho re e ka ho efra brabo e duru bebisi an nipa dwene e bia mekase kwase na kwa yase kokon aduane ho anko nipa wu a ene ye dwene de Kristo sima munsumo ho ne noma ti nipa wu a nanka wusu abrabo ho nkokon yase aduane ho nti ya me ani muna so sa na to ye yonkon emuse ye ho kwashin se ye na to yanka be ye dai kwa yase ade amisuya no nti no awrade omfani sie na onchechiri ye nuaba ne wre mekura minim nipa kuro na bibia ankoto temfame ozu na me ayade o pa chezenka wo kwa yase a didi preko yes sanko hani pana dia to ne ninu tintina no ama me na kokoni so na mo na mi semunu ya na e me fere pass adi wi ana eniu ani bi wi ana woni yes yansen mka wose ade ko twoma yi ase ken se aduane okugya wonu ana kujam no ona boa bibia no kota na chi nkokon aduane ho awrade njiro da zani bia no nyu bia kase china kwa ubehuru na bibia kotote ade ama yenu aba no sebia jabiwu jabiti ase ya rechechire na ntini ya kanesa enti minisa Sompa be kwa ya mana ayefe o ya ye bi pen o ade Sompa no ankasa no o se hye da ba ye nche na so bi ho ye ko woda se me da mewu ndi na be ya aduma ye ko woda na ye be ba no na ko ye kutire bini aguda mewu na me ye be ba no me wu ndi na be ya aduma anka mma ko se de musisi e mnante ni manage nti wu a menim se de ya se de mtwema nso wa abonten no kwago ne fie mu chama wo die da banza ko we ja dia ye doje da prope o dia ba no be bo de be bo emru susu emru so so mun chanto ani kasa no mun chanto ya se mo papa kan bi sa o chanto wa if you ada ya kizir go ku ba so na so ya o hie ye vuzo if you ada de hu aso wo tete ba bi o nsam se no won pe no wo yes I grass no pe on vai minim se vie de fie o bichi abo vuzo bichi de abo ya hu anu mani aje e mani pa dwene ona etoso biem so no ya na bu esikafo nkwasiafo abem e mani awo ye bia obehunu se da korope obekọ ntimi de owo re mpena se mtadi ne ho nkomo oba so ya niam amta preach fa ho pa ade e mani pasacha na adwene mo eye se obehunu se owo da nanim heaven no kra aka ho asema nkiki wo muzi owo because ohunu bi da owo de wo muzi asie ni nana to owo nkomo de ya na ye mede to fozu awrade nyankopon nhire obi a wotie bia na onye obi akese na yebede awrade asenso ama yetiefo ne ahwefo abrabo because yebetena asi omunyina so hwedwumadie no omo nka ho a yeni ho saa na sponsorships no so awrade nhire omo yi free so sesi adwumadie na ensesi fo nti wo akire so a wo bada bia me bode huro ka chose bra na bra be support eye Sompa Asem Mpe Nipa na wagya ton de yebebo hu de huro amana ko akire dia ma so na futu sem wo ho ene go ya ahwa me de yebefo owo ene fie no obi anim se wankasa wafutusem ene say Timothy nusum sapresium s seek ye the kingdom of God first and all things shall be added unto you yanhwe awrade ene tene kane na dia ka biada wo de beka ye ho eno ti wankasa ene fie no wafutusem ene say the nations anchor ovozo be ma mafutusem ya na Asem Mpe Nipa o to be nipa na pen ho asem ena wie ni amde child of one se wo pie kudura bonten ho na aka me ho nsem boni ni nyina awia ya me papa nso fafra yesi ane ne miam akura won nka ye da ye woda ba ko pe be yi na ye se ne de kwamana tani hanka ha kade se asi nti se odi okona woton me agu mani mu asiwia me wade ba ko pe bi nso a ebe ya afoforo fe ya ka kire omo vozo tobre bi wa braboma enye seken ye wo mi ne kun mi o na emu medam ani nipa mi hunu so okura seken na wo mi no eno ho yawo na me de wuye
itono bia no de ababo ko achi nya na ba ne timi wo se nkebeku na ada woni ehun so ye odofo nipa a wo ka bi ma no nipa adidi ma ne bidie na ho yawo na ade ye ho bone ne wawu tidano ye bo ma me ne bani tuo ya mo ma me ne tuo ba ye te wa hweho akolapse awu because what ti nipa na obo ne bani tuo no ene wo ka che no se ndi tawia na etim di ade wi adi me ba kwamna because ma me ne tete tawia wa expected that etimi kum ma me no ndi etom de bia nipa ye ne nam ne a wo ye na ya na kum ye kra nipa bi wa brabom onsu no on ben nyina ye se aboa no ma ne ntaban afo wo boa ne di ne ho agoro pepa ntabu yi mu ana wo no okosra na ye odija wa an so beja ne na agu apampam enti se ba me sa na wuja wo nan na no adwene ho se me na me boa ma wo ntaban no wo ye na sa ye no nko ade ode ama me nkofo bi wa brabom ma ye se aboa kokko no mata aduane ade ba mu o madie o wie pe ode na no betwiri fom se be ya bete ya wo kram eno na mi tufu aka cha adasa se tobire bi wa brabom na wokọ na wo se mi wie a papa ba ko na ka ho no ya aka ma me na ne kunu ne na te o kan love you cho ka honey o kan baby but a breadru sa wade na saye no asa be ma na anya ade ba ko pa e fe wa setenam o transi abone ne nko a ene nkura no wonhwe o moda o mo maduane ni nkura ne nko school ba ne wura fi se Bema we very lovely to a certain level, so to me the son and men in Akogumo, do Gio money more by a free, and Fremuda. Papa need to me catch us a major party and the caprem from the wood of Fise, some crammy and some Obani di Jan one day, person or quay yaba, Yawa Comuno, into a bar what contour some crammy and 15 years, no, what dear be bintin a man watch a fan with Japadium, the wood of fee. And to make catch orders and is as our Lenin Pogu. Na wo kan ye ma ye bone ye ma wale ye ne gu ya me pa che oni ye papa ba ko fremu no me nye boni aye fo san kofo na ye omo nkomo ye me de wasi mi kunu dia ko ma sika de me tenso ma sole na da bi ototo mu begu ye ni ha wo ho ne nso ne kokko ne ha no se nipa ne ye no kwafo ye nipa wo mo ne ye no mo bobra me yire de na no na eya nanso nya ne yise ohunu ni kunu ya mukom se wo support be ma wo fie de metene so ma sole eno na ma wo ye nipa eno ne yaka se papa ne nkomo ede maami ne nkomo ede nanso ne menim no yidie opie da bia wo ton wo nakedness ne enya wo ho esubambo ne wo ho wo ton na papa ne de ommosu bi ma da sante wo nka se wa bra bobon ni nyina nka zuma we nko ade wo ho yenim se ye ka sew minimo obi a wase obi sa saye mu na nipa kuro nhira pie ye obi na wa broche no so pe brantie se de nipa dua tie sanke TV so yi omono na nimo nya mepe no na obi ti se lumba piwe yi ne ho ma onim so wo ka ase no ami o wa broche se mi kuru bi am kofa botte je so onim hwe o ma me bre timi de me makoro onim so sa na mepe onim so wo se no opia na hye baabi etom da bi wa abrabomu a wo de nipa no wo ben eye den ya wo ye papa pen di so kwa abonte na wo ka ne bone na maami a wutie me papa wutie me no aka ne papa ba ko wate abrante na obi peso oboa no so wa na wo fa ase no wo hye wi unim sa wo de se no but akura no start so onum wi no obi antimi medi nkwase asem wo fie ho da go wo pie pe na nkofo agibu mu dwane di da biara da ma protection da fie ho ntu kwa wo se ko jata de wo hye o na nso na ne adinti obi ntimi nwura fie o medi nkwase asem na ye nwunu mfa so ba ko e wo ne so ampa baba no tifio ne yedwamanfo obi anim sa akire wonani amobe ma so nanso okono onya sika ne ba obehwe ni nuama no mamo mu ko school tuatua nkakra eno na mafie ni didi dis wakona wo ton de dwaman ne wa abonte amepa cho onya sika ne ode ye ne so ya na makan no nso am ye hunu bota ye ndi obo sa dwaman no kofo bi no mte asetena mu mpesa da biala da nipa fombo nipa saye mi wa so ne na ekoba o mi wa so nya bi ona ama ne video mi wa wo ko na wo kra no mi wa ni nti na ma wo ye ne awo ye no anka nya usu no nya oban no na so so obedi ndi sa wo dwen ne hundi ana watu anamo a watu na enso okọ a oton bone no na wakipu papa no nya ye ka che ne oti e na awia ne se mpacho so okọ na akogu mani mase a papa no so no aka ho na satan kura ye bo na ye nim se bone nsumu no wote no e wo dabi wo ha otimi mani pa chance kakra ndi eno ne papa ndi ya wona ne tie no ya afre no ukunu no ya afre no kuro muhene no wo MP no wo president no se wo ka bone ne kakra nso a na de papa be hye wo free education na wo ya de boso ma ne trim na
so atimi di free education bi aba ma system ni mu aba eno sa uwie na aka na na da nkwaku fa ne kokko hana ne hunu se we divide ade no wa kire ba bi enye ene ba bi ye eboa makuro na wotimi na tutu yie na we die wodi wasam gotuna ni obehwe no wabua wo ye nyansafo Solomon wabɔ na bodini na enso ebasa na wotoa ne krame we die obetene nka bia na wo ka bɔne nko a asɛmfa so ba ko pempo ni ne so adwuma wura ebredru so hiti na pese oyi adia nipa no de wo keka bɔne nyina no ma papa ba ko mpie no ohunu mfa so ye wɔ ne so na adwuma de no wonfa ni agro na late no pɛ no no so ohunu so wo bibi nti so jai we ya obekɔ ye jai se chese wo buafu ni nti no nsɛmbɔne nko a na onim fa ne ho weka udi boss wo nkɔma ya ahwɛ na katua de mpa ho no de ama ya aka na de owie na de bɔne no so so a no no so atima gya me ne kakra ne jai se udi osikasɛm no nko a na hia nti won kɔmɔ wɔsɛye no nko a na hia wo mesrɛ eba etomre bi na wudi ada wo ka papa bɔne a e papa akɔdi sika wɔ no hɔ ase de obesi atean no ahoho ne maam ya aka se ne tia nyina aji no so de sika ne bɛma wo ya aka no so mani pa hunu ne wagya wɔye ye kakra ne ye nyai se adasa edomani san yo so ntakrache oyonko pese oyonko sei se yonko bi sei a na yonko bo adwo emfa hwe ma timbacho ukoka me bɔne a fa papa so so enya me nko ana me ebofo tiawa no okay wafutu sem ene sei enifie omna samwa yo Oforisuo bema ya beda se na ya da ya tifo ni ya refon so asese e mahwo ya fiti adwada ebeto enefie ya bo mabaso ene omo mutie ewie agya bafrie papa bebia wo bia mechiaw we national ene ya tifo nyina na ya chi obibia Oforisuo na efie wafutu sem ne sen Oforisuo me ene me ka chi obia se wafutu sem ne se jai Jimini agrodie jai Jimini agrodie ana jajimini nantie Oforisuo ade bi wa Nyankopon ye bibia wo wiase but ade a wanti mansa e jimi ti se wo ba na se wo befa sa de ne bo ho so a ana se oni sa nipa ne nam na se sebin pedro se wo jimi a wan hwe ono ne jimi no wo afi na wo betum ti wo befa ho wo agya no no da so ne nam ho tinemi tufo Oforisuo nya nipa bia wote wiase bia ne na yedai ye ne ye bibi bom mo adwen na ho bema wakɔ ware no bema kan sem bia na ye nguasesem eye wuosem po ba bi fa na bema no so mpa ne ba bi fa obekun adamfo na woni nam no Oforisuo mbusa se nyansa sembe pa na one ne nam fiti mfie be ye nan na se numu kɔ no waka kyerɛw ne bia nsɛmuhunu awudisɛm yenko wiade yenko bu obi ɛno nko a yenko twa kolati yenko gisikadro jajimini nantie Oforisuo sani pa na one ne tifie no a de bia one ne kɔba me pese na me busa wudi bada sani a wutie yese adamfo na one ne nam from school time ane number to samre no nyansa sembe pa ne asembe pa no aka chewa ayempuntu djuma ana ayempuntu ama obi ni obi nam situation wo mo nimpa enso da so na wakonya mane ukoda duafie mu a obu ha sebi wanko wia obu ha sebi mpredua se wanko kum nipa na damfo one ne nam no e na ayedai ama ne da sa da duafie no twu ho firi cha nipa no enna dia akoba wo wiase na ye ka ho asemi akoye senne obia ni bre sika ipa ni nsabonku ni fenyina afum sika ampa obia nya sika nkeye wadafo na ona dia asem na obeka cha ofa sika ho a wudi nachi a okonya amane twu ho frigi mini nante ho Shawanya ne saa Oforisuo me na no na meka saa se me se o pese o tena Ghana ana wiase me wiase yoda hunipa na one ne nam no asema wo ka kire wadwen wo ne wo dwen no ebebo awo nipa na one ne didwa no ampa woni ne ko na ne ba adwen na o ka kire wo se nipa sumasi we no ene yes capital say okay coffee me here capital say nso nya bi say adwen be no de ma wo a ebema mo makomanim aya wudi adwen anasa sebe mpredwasa eye sebe yankoto obi mo na ana yanko fefi akwala
ɛna wie me kanfo de amount awade na wote ase no awade na wote ase no wo bi se me mpese ma wo miem ma wo ha wo bi se mpese me wugu faako wuku na wo pese on ne wo faako no ɛde be adwen pa na woni tirim fa ho asɛm be na wo keka kyerɛ wo asɛm be na wo keka kyerɛ wo chagimini nante na ye free wono do omu dada wo wo ba mu no and then you should say where do you must say you should boss who kind of person on the nam nipa na on the nam na babo because I dey onyankopɔ grant man sasa ya de no it is any year two for then year two for say and ne one kasa trase awie na dwunu say nipa so masia me ne nam since am ne nante won ka sabe en hyirasem bia na won ka nyansasem bia enso mi di nachi na en na ye hwa nipa bi ebetima bo mu di anase ye de ne to no woni nipa so masi nam situation ode ne fa mu nyansasem a wan ka che no jimisem o ka che ne nti en na nipa bi afiri ase ofoso ma me ka sem to nipa ewu no ana ewu anipa wu no nya bia na e da efiri nyame o obu ono an cares obi ewu ye kosie no wagi minti utita kwa me no beko ho mpaka atiuti oni minyansa obi so say nipa so masi wu ye me pese me ye bibi ma obi ehun se me do no enti action bi asem taki motoi na ote akire na wo dada na ote akire wagi mi sifom driver na sabe wo fa no ana driver wo fa passengers ado mo ko no nipa nkwa na kuta wo ade a wo ye ne nye ye tufo ase da bi enam sechese wo di ade na odi frifie enya free afu ba komunti no mesraw e be better say driver mpacho simi ya sifom okwa akokun ya besre enoma bebre nipa bi afiri wiase be nipa bi da samrei sebi kind of person nipa no wonne nam no sebi mpe wanya ni papa wanya obi amana anma na dwen papa wono na sem nyina ne se misika minya na bema ekwanse na mefa so enam di nya misika o bepese mbusa oye no ba ejaba ebeboa wo yeni ni papi nam ofosuo sokodi boni a ono nkwa wo betwam nkwa ye bechew bema ne mitufo oba mitufo ufri sabi krokitom na aba krokese mu adamfo na frɛ wo ɛna o se bra na me da betra me nkyɛn wo ba adwumadie na wo di ne wontimi na na ebi ba ha da bia wo se madamfo ne frɛ mi o se me mra mɛkyankyɛ me ba ye no emema wo sumagu me so no mintimi ɛno di me hai maame sako wa kurase enteza obewu chagimini nante eja jimini ashuti edumre bi ho no mo a sebi obi se na wadie woko mu no wono de awade no sebi mpreduasa mekunu se ne wote o nanso agya me yeden mete ne ho obi atwese kan woni kunu so obi atwese kan woni ne yere so mesi meku aisa maami a sebi mpreduasa obeka che na so mpanifo mekunu ye me sei o kan na so mpanifo atrase no mahyiasia asem no wo mo kwa wo mo na koduru dem o se wo mo kan wie so o ma wie sa na kam no mienu obey sa ko kape na panifo atena se da bi o ya kan de awie ben men obey de aduane e koma ben men wo afuom oduru wasab koku a wadua ma ne nsiwa no obey duru ope ben men ne kuta sika na bow obi anu ankwa ya ka muntam asem ben man adwembone ne jimindi o twa koku olugu oba ne hu ya pe no si de ma ben woni no sa de mika kofi ko bom panifo amane sade anu asem a mokan ne me kwa fuom no me kunu koku a wabo me din adua ma me no me ko ye wo twagu na wo hu mi a na seven predators anko be ne den mami be kan ya panifo se o mo san trase onye hu edura najo amanfo mu twam akọ nsuo ne afuom mo gya na etrefa aprinyasi wakunu sankamanfo tiase ehun se sa nipa na obey wakọ ware no obey kansem empanifo tiase aka o maso akwada o mode adwo ho no sankamu tiase ehun se be me wo ye wudini a wagimi a ko obey tiase wakuno awade a wote ho adamfo ane ne kɔ wone ne ba kasa be na ono ka adwen be na ono wo fa ofoso nya obi a wo sika bia wo Ghana ha bia na ofa kwampa so nya ne sika wo it is wadamfo ne sa nipa na necessary asem no wo ka cho no wachi ono ya be che no but ye che ne kwa o nipa ebe yi na ba fi
but wo de wo kwa wachi ni bi mesrew ene wie mi tufo adamfo ane nenam no jimi a wo jimi no ana anadwen na kuta na ye jimi adwen a mesrew twenwo firi ho na ye wo no ofosu ye wo nko a mesrepi ene nipa bebredi anamfo achi adi sabe namfo jimi a adwen a odema wo agudi a wudie no adwen a odema wo asem o ka kire wo ya wo susu kodi a kire no ene ba bia hwa wiu ene obi sika hye efiri na damfo. Okay. Itena wiei bafutu se me se obi biara adamfo de obetima fa na mmom hwe kind of person adwen a wode ma wo ono wonam na yenhwe ekwan ya befa so a ebetimi de atena wiase ofuso me dase. Okay. Ene wa ma yonko ntwan kwa untwa nuru ewiase abrabo no se oye wa adwene se unkoa haizem dia emwa enuti se wa ma wo yonko antwa ankwa untwa nuru ekoba ni se ya na wo se ye de mpaibo etai wo mu a omodi kai achi emwa bia ye betumi ede aboa won na wadi kan no ewo se ye de boa wo mu eduru ba bia wiase abrabo na ye bono won na wadi kan na wo kro no eduru ba bia otumi se obi wo ha na nani biri no yie papa orofo abrabo na ye bono enye obi a ne betumi anya sika ibio eno ti masima me ka cho na awie se wanyan sam keka no anyan na nkyinitwitwa no a odofo wiase abrabo no obetena wo ABC anu ti na me ka kiro se wa ma oyonko antwa nkwa untwa nuru se na awade no obewade bi anu ti awade no wadamfo no awade no susu fa wo hune huom keka ho nsem yeda wo no a wadamfo no enwoye no sena nyankopon ese ne brebeso obema no bani bi entu sisukeka ne ho nsem na wo keka so woye bonyini wanwoye no odofo wunya nwade yo enuti se wa ma no anko mpaibo pa ma no ama na anwoba na ebeduru baabi no oso kɔ wade a odofo anhwa na akoye ho ama wo enuti duru baabi a ya susukeka obi awade nsem ene sembia de nim guase beba orofo adwuma no eyentena na wo ye bio na so no dibre ye dia ma papa no emse ye wo ya dodo odofo manenko ede ya no wo so beba bi ene mi momampi obia nim se de kasa we esi kasa efa asante kasa ho se wa ma yonko antwanko a untwa nu abrabo no kasa ye bono pa bia wunwa koduro no fampai bota na chi se de be ya wetane nkwabam na nyame ahira no na watumi aboa foforo eno ti se wa ma yonko antwanko a me ka hye wo mo adi kan na monfo keka wo mo nsem se musuon kan de wo pe wo se ye orofo duru ba bia ka otamfo nko aka gantwi abobidie eduru ba bi ko aka ka otamfo nko akwa yeye ama wo asai nanso nyankopon a monisa eno te me hye obi nkran se ba bia waduro no a omanfo keka ho nsem no ba bia nyankopon adu dibre akoduro amanfo keka ho nsem no ene me ka kire wo se musuo enka wona wo pe wo se ye ekoba ne sadia na nyankopon ahyeda etie nipa bi empaibo enuti ye ka ma wona okeka amanfo ho nsem se wonyai na eden a wo mo di kan kro no ye fa empaibo panta wo mochi na sen na se wo breso a nyankopon enso atumi ahyira wo ama wo so aye wo defo ankoba ne sa na so bekeka amanfo ho nsem dia musuo beka ho na kan so so beka wasifo nyina 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 hello ake esenkike adoso yee ayere lele
Oba body baby abobo Yaw Osei money timo. Na mamentia producer 1 kwante bisa. Se na se amuka se Sompa manya yire pamani se ni nanti ni yo class se bi da na kwa. Ni kala kwa to so do fa wu. Ni ma serious fa. So kwasem se nipa. Na Osei Oba bajase. Osei Sompa fo apeyira ma kwante bisa. Oh, Safa nano minu di nkoboyi. O ye se monyo so no bia manama. Bia ono. Ba bia oba bia me hu mo fa no kwasem ni. Nani mu atretre. Oh, se so che. Oh, I said you are for no se ba no. Mo fa status sesre. Oba. Ye. Ensem ke kan do so. Na de bia be ka se wa manya nko kan kora, o su kan kodu. Na kwasem se eni pe bi starte etin kunya. That's what can say. But you can't come to a man no pressure. Of what you we may Nigeria mean to me, you from your contract at the city. The bishop will back a mean to me, Kabi. Your master, why you mean to me, Yabi. But then you go with Bomoa, Sabin Peda, Munaya, Mabako, Rabbi Jasso, quite utilization, so quite utilization, so I bet Mama Yama company. No, to Miss Carter, where we are in a fair, a bias and M1 with our city. Okay, hello. Hello, Dan Pakama. Hi. My Joshua Bru, baby, I'm free with you. Okay, my need you that for your number. Yeah, but Power, yeah, the production number 2, a unit so no free. Why? Okay. Okay, hello. 0551 now 31 now 31. 0551 now 31 and then one kasa wa futu sem and they say one kasa wa futu sem and they say hello good afternoon. My Joso kadachi baby are free wa futu sem but your friend and I am a kasa se abran yakro but your area program we say when ya ma unya nkwa nkwa uzo unchendo and they wa futu sem and they say but so me futu sem ne say me yankofo a me boa won no wrong na me work me private car me taxi me motors but me yankofo na me boa won ba me nkyene na me boa won no omo asan akwotwe abadan o ma me nyama me nyan din afinsa nge baby a me call ya say na me yankofo na ya nka me danga me si ko ampo nka me ton nti za wanya ma wonya nkwa nkwa busu ntwendu me ni se by all mix se even kwa boana me dia boa won no yankopon kwa onhwe me ni ngwase nti me so metia ma di me hye yankopon ne mu nyamia o de ma ba wo befa nti se de me nya damfo oba ya me ne tepe ne madamfo okay de me nya damfo ne kwa so a wo yire ne wadamfo hello okay 0551 now 31 0548 now 31 Hello? Baby, I'm free with the Wafutu 7. Hello? Hello? Zero 0551 now 31 0548 now 31 na ye ko enfan ko ye nim ene fiwo Wafutu 7 and say Hello? Udin baby a free Wafutu 7. Your friend is asking me to Techimai. Yenti Wafutu 7. Oh, Marcus Amania, and then I say that they share the program by Marcus. Mama Mania. Oh, now I'm from the cry. Yet, Delma, Diana, Bokan. Amen. Hello. And if ye Madika catch yourself much the impo if you be our foot to some and say hello. Baby, I'm free with the Wafutu 7. Hello. I'm sorry, I feel for you. Okay. Hello, I feel for you. Your best say, man, sent TV na radio, no, you need come what aroma. I'm
Aya de para me shira. Ya metia. Send ya koso. Hello. Oh. We Asem Mpe Nipa, Sompa Asem Mpe Nipa na enam sem kwankwa no di ball no yedwumade no nwumire no nson ekọ no ndusuo anadwo na ball no nti na yaba be wuram ewo ha kakra sa. Hello. Good afternoon. My jo so katache udin ba bia frefre wo futu sem. Me kaseti asifutu bongro. Okay, yenti o. Ma futu sem no ze ya owa nimpa owa na wayiro hu na waye duma. Endin obi hu anase mbu obi hu konta sadia obi ye na duma efa. So ma futu sem no. Okay. Hello. Hello. Udin ba bia frefre udi wo futu sem. Kwasa free. Acho mbili game kasa pra kukum. Yenti o. Kama vile kama hapo ni na spend. Eleni pa ni okay. Haya dana yomo ya. Mkutumde cha usiasi. Entisene ni kwa mboneto hapo. Acho mfutu. Okay. Okay, na yefa ofre no enyina ensia na mfa ntia kese enkoma boadi ageman ewo mamponten ohenesi ni papa na yekwa santima mpon. Hello. No, okay. We ya Sompa Asem Mpe Nipa se de ya meta di kaka kire mu no edwumadi no nwumire no nson ekonondusuo na enkwankwa no di ball Afcon yenka ne sa Ghana fo afrim na so no yeso yeka se ye jai ka emwa because amanhodo no subi nkrofo wo Ghana ha wo se omso hwe wo nkrofo ye ne sa akwa ne so ne sa ayuntie tam no akwa kudim bonim eno ti enadwuma mpanifo trans no so dabi Asem Mpe Nipa no amanfo dom wo mo afrem ti yesi ye de mu hyemu awiei ti na awia no motai ete yenka no bere we de enye bere ye be fam ye da sebo ye be sa akoyinchi afirisa no mawu an takra baba fom eno ti be sa akọ no nso ni no ndusuo akoye adwuma yenchi adako abet ewo asantema mpon pani kwa meja bro sana se wo ye drugstore ho oyini papa se oba midwe hotel pa oba adwuma enya asamketwa eja kwawo ewo takrade eja kwawo ewo takrade eja kwawo ono yesi eja kwa nwa ne tene kan se wo ye sport kese takrade na wo biatum eja kwawo mfa Asem Mpe Nipa ni ono je emi no wana epene no so mu nya krobu yedi ana jinye na no aye esimi sa shefu gumi di ana okay yakwa kwanim ye obi kacha asanteman ye obi kire asanteman sabre 21st clinic we sciatica expert sciatica no 21st clinic ne betumi atu ase na odi ama 0540311311 0540311311 miso drink miza 5G miza eno so ewodwa so omafo dodo no na agye atum yekope bi nto yenunum bi yemu bobi enwu yebo ebebo apa Sarakoba Unisex Fashion na Sarakoba Boutique eni entade ni senti e friend eni no free abrochimem eno nti no ebiefe emam paboa mantade memantade enwoma wo ho pa onom hotel oneno enebo ho one chef filling station no ene di hwe animu 0244 797 215 Sarakoba Unisex Fashion Abe Herbal Clinic Dr. Sampa Dr. Asagro the sickle cell doctor Tanosopatapa ho ena udini juma 0243345392 0243345392 sa ena make a choice ma mia be ono no 3 Herbal Center or the 3 Eco Capsules Coco Master or the abedwafro ye the 2 Coco na se kolina ke ba dani e ba Mr. Eba Apidank okwa ubenya bi atopa papa yenko na yenko to be 3 Eco Capsules Coco Master yakwanto sem nyina express group yenfa koda no se ye tu kwan akosua de yekoye wala tuasa na yenya sika 3 express group na mekanfo nam de amount 0249000448 0249000448
049000448 Express Group you have to sem enko dano Dr. KKB Herbal Center the Vince doctor no Dr. Ibrahim Tonchia enono there be ya diabetes and stroke no obetu ase no de amount tema come to 25 of Kenya number 2 Techiman Accra Woja Old Bebria ubehu Dr. KKB Herbal Center e kumase ampa dia swami no wo mekoba kwantepo no so swami assembly no usane kwa ase wo no ejadu fie ho na Dr. KKB Herbal Center wo yenko ne yenko se yade ama me ne wan se yade nipa benya wo so a na ye yade kuru ya 0557346880 0557346080 and 024671 6982 Dr. KKB Herbal Center Nimanono Liberty Conference I said Liberty Conference is here again and until Latin Bekasa Beka was a Liborum a freedom ne freedom ni liberty no not just a what do and until the antina kwa do or mine ya do what you say obema ne papa nyankopon am what do that 10th February a Saturday Jubilee Park and until you know my Nikobom Punipu Yakobom Paye no Paye ni Paye if we say Krupo Chediampon no Basaya dom no every brimo on our mind so and my mouth food ya dance a casse a juomo a free woman punchim and until if you were your day or for and con you be a dausu be a dano a yes Saturday 10th February no Yakoni Kujan Jubilee Park now my name can't you say a yadini crab one no or how near mani crab one no on sign farmer Jubilee Park and some from Murphy the biara that and no tiyankwai na yakobon paye emenyankopon entienka kwame jedu ebetonwom ewo ho saa na SK Frempong me be ochire betonwom ewo ho ama dwumadie no aye kama and no tiyankwai Liberty Conference o ma hene frɛw sebrei na enkonua bi da so no empapai aye that 10th February aye memory da bewo yanim aye ya memory da 10th February and yakɔ Jubilee Park odi for Samuel Prayer Council Center odi for ba ko pe akwankyerega papa no jakoko na so eno ti yenko menhia heboboa no ho ene jakoko na so ejaba family house ho pe de da so bia no odi for Samuel beyi ede afiri ho ede ama sunsumu asem de odi for Samuel nko 0504588454 0504588454 yankoi na odi for Samuel ade bia dani konua de so bia no omoaye na wonyi emfiri ye so kekede yawa bano nya trase malika ka to say asisi sema pomenteme ho ase eno na Sompa Asem Mpe Nipa yedi akire ena asem chechire da yapono so no asefem abro papa asem edikan odofo pebebitna na editie papa memo akwa aba ya aja Panipa ne pom te say wadi adom aye akora papa firi hin na baye firi fuase atwema odin de say Kwabrantin. Aye. Okay. Kwabrantin how ne say ya beda Asem Mpe Nipa se ne betumi aboa wo. Me hawa nyina ne say my sister oye kokobi na onti kumase no mam se me hwɛ so mano. Enti ebe na wotwe ntemuni ena obi akutu koko na nyina atu aguo ode ka kwan atum obi wan ai yes friend no ai bodu because me call ye no na bodu no ane na ho de no ho o mu gina ho ama ye tu koko ne ye ai kwaku afriye ena ai ba no ai Obapa okaya kai no en ka me na me ai Kofi dakwa ena de mokoye no pamu ai ba no pani yentio uri yentio say yaw wo me miensa nipa miensa wo me gina ho a mo engineer caterpillar no na say ya no so ka ho ajo wo me gina ho a wo mo kire kwa ne se wo mo famfa ha no wo mo edwie nti me bufu yie ama me twen me kotokura ne kutame e de pam ho no ama wo nyina adwane efiri ho nti na mama ne yenu pani asase no ankasa sesi a wo ka ho asem na bakosem ne sei because ade ye media obi mitimi metungu abakosem ne sei abekosem no eni se mi ha me nana
ye nananom me nana ye fe no ya kankam ona samre no na osuma himfie ena o ya okoto enwai ewo akire ho nwene so side ho e de besum ahimfie enti eye sa no odu kwamu a otimi da anadwo samre na ka kwa ni ho na ye wuramu kwai enti otimi da anadwo enti e ba sa no ena odiko dai ohene ina ohene si ene onko ayi tuase hene ho na onche ne baabi ma omo sesin ho ena obekire no ayi baabi ena obo sesin no enti obo sesin no ena me maame no wo mu yawu wo mu di kan ni na wo na atra ho a ye fro ko fikrum enti akire no na wo mu ti ho a na wo mu wu aniti wo mu na bibi ye fre no amunamuni aha de wo sa bia no ena wo mu nyina tuye to mu tuye no ena wo mu ba animu enti animu a wo mba ye no ene wo betra ho e kere enti e ba se wo mu eti won mu na still no mu no no mu si dabi ene wo betu aba fun ase enti ebi su kura so ko hwede ena me nananom de wo mu ye mienu ajafori ni akosibua wo mu no etuba fun ase eti wo mu tuba fun ase no na kyese ekwan kura ye beyi no na ba bia ye betra ekwa ho no ba bia ye beyi ba bia betra ye beyi kwa no na aka wo mu na ya kankam no se ebetuni na nkasa eno mu si dabi ye mpene ma ye ntu na nkasa nti wo ma ko yi no afiri ho no mu ko yi no fi ho na wo mbe kura no wo fun ase o ye fi na ya be kwasem a kakra me na chese asase na wo ka ho asem de eye wo nananom de me nananom de asese nchirima no bi ne mo ebi ne ye asese mu na ese mu di so mfa so ye se di so mfa so nya obi na ese obi di na de na de ye wo dia na obi atumi ababa gi afunu sem sa se won no wo mo de tumi so hu tumi ena wo mpese wo mo gi sa ade no ifiri yensemu ifiri se wo mu sisi pillars kura no a yetimi ekoyi free ho but still na wo mu di tumi wo mu se ohene ben ene etechira wo mu tumi kire ohene kura wo techira na hefo na di pillar kwesi ho ayi sa ayi ya fense kwaku bodu kwaku afiriye ayi sa boys na mbubo wo mudin no wo mu dia say ya mu no omo mu firi hin won mu no chese won mu no papa de metima ga say asase no obi ya wodi asase no obi ya wodi eti no yenim de nti a wo mu no ayi wo madwene say ye nyina wo mo je asase na fa ye fiefo no saafo no ye henfo omo gimo asase omo ye henfo omo ya omfra de fie anaso omo ye henfo pastor me de ya no mu nyina na dodo so asase no so mo na nanom aha wo mo na nanom kise no me tie ni se wo mo no na o mu nkini kwa ngoma enti no wo mo no so ebe se baabi etran o me na nanom ho aha wo mbe se baabi tran wo me na nanom ho enti mianko a na kyerɛ sɛ wusa me ho ye ne di ye asase no ebe si ebe tran ho no ye ne nkɛse ye titi asase no na mo nya bi se abeye fisase ana se abeye kromu dia ye fisase da ye ne twede ye fase ntem eno mpeso mo tete no mo yeso mo tete no o ma hyeda ne mo atsin konwa atena se me ba chewo entete ye no kra no ye nim kwankro mo faso mo tete o mo nya hene mo nya fase hene mo nya twede hene mo nya hwe ye nim kwankro wo mo faso a na ekoba sa no mo ka kire nanom se obi wuro mo kawa fam mo beti ye pa so ne de mo o na amane je se mo how pa ne se amode bedai ye de papa ye hawa ye de ba ye pa ne ye niema na wo mo afiegu MC amofa koko no to ayi no so mehwe niema na wo mo tuegu no ho ne asem no ya na ya wo mo asem abreho je asase ne de se pani kokofo ye hwan dia kokofo ron ayi bisi ayi
Teresa no oyeye same na me okumase itimi baaye no ne kire se aka wurum na me aso me di ma hoodin e na aso doso sa na aso doso sa Teresa no ye hwan we menu aba sisi a Teresa no so we oti akire ho wo de ne bae ne wura ho Papa cho you know koko no say city no say wo fada ye bae no hu ye on say be mu dwa akwa no fa ye no e hye da me e hye da me me bla we no emfinfini nti wono ne de wa ya ama na so e na me so me de no aye nsi wasa aye nsi wa fe no so esi so na baby a wo fa ye wo behwe na ye board ye no mu kasa gu microphone im wo mo tu board ye no begu ye ni nyina no e ho ye media eti hon koko no esamu bebre madua pipa eti no so aye maaya no so esi so to mo kane me blade ni nyina abum e no mo dwiri ni nyina wo mo yi kwaya fam ana so mo dwini nyina agu wo mo yi kwaya fam no ne kwano kakraka mu tre to mo dwa ye ne ma no efa ato agu MC mo fa mo video no mo dwini mo fa nto so eni yamfofo a ye dogidi su nyina no mo yi ni nyina kwa yamfofo a ye bedodo nyina wo mo dwa ye pian kwa ni mo ni hwe ba bia mo dwa agu no da yo ne bra kwa ye no kura no ye nura ni mo no ho aye de fefe ya se bia wo kwa adwumanti ti yanto aso ankwa ni mu pi na sa o mu yi kwa na ko fa hen eni ma bi o mo de ko no modu dia fefa mu kosa eduru ani apaya fa eduru ani apaya fa sa ne de na masase ne so enu ase mu fo na ekokoba ne se obi keka koko gu se ya koko bodofo emra bi ni ho sa na because ye ka koko asam dia o man koko na aboa ye ye wo koko hospital nyina o ye wo koko roso ye di sika ye sa akwa ni nyina o na ntia kokoba ne se koko no a ebo man hu bra yie no so manfo bi do mo apɛ ko keka ngu se ya ɛde ba ne ye wo mo asɛm ba ne ye ka kyerɛ wo mo enti sabre producer papa no abusuapa ni bi no pene na ba no ne friend tem because omsomso omu obi ka omu obi kyerɛ ɛkwa omo fa so omu dwigu ye no na why ma ho aye ha tentem efiri se asɛm wie no asete no unche danwie papa na kwa no mo de kwai ekwa no mo de kwai le meti ye no chese ekwa no anya ade a omo no se omo de ko dida utumi fa honum eko dida but enye omo aim no omo aim a ne se omo pese asase no pese omo ti etiti asase no because omo jinkrofo sika so ho na chese kwa no mo fa nko ba bia omo fa nko ba bia ahefo no majo omo sika na ayi open sasem we say ya kan ho asem kura pen okay ama ekotwa police station kura hello ekotwa police station hello Oh. Hello. Penny empom to say. Nago bado no we na mo se. Dia kani wana mene no e kasai. Jo ko fu abu se penny ko ku wodu. Wanya oso dia abusu apani. Ko fu abu se penny ko ku wodu. Penny pa wa dawruma. Kokua ewo fun ase amukotugu ye no omo bomudin na sabre no amanfo nwia sete mo twitwa kwai bi atumi ebusa se kwai no ekofa he na mo botaye kura ne se kura no mo adwi koko na gusa papa ya botaya editi ona mo ni je ezi wana ayukru ya dijini kru kandi yi kwa na tuni ya kichena obi na tasim bia ne bia amane no blazo atma do be wo so abusana wo abusana wo de ba ho no no ya se ya adwuma no na ya fo mata se de na se ya to mo to se di nto obi ata to ho ni ana wo de ba ho so mi no maka se ya no mu ya be transe no bia bia machine kan bia no
yɛwu sɛ jerusalem a yɛne ɔmbɛka sane ayɛ biribi ama ka ma wate aseɛ ɛntimi na rekɔnti a musɛ sɛ na mɔde ba radio so na mbae ne ɛgya ne mɔde ba radio so no bɛsɛ 1.5 years to 2 years nie ɛbanifoɔ bi ɔmboa sikasɛm a ɛtumi de bi tutu anamɔ bi ma ɛde bi kɔsɛ yɛ no ɔmblɛ sika m kɔmɔ ma ne 5,000 Ghana cedi a tutumi sika 50 million ama wagye sika no bi di na wagye sika no bi ɛyɛ sɛ adwuma ntam aduru so no ɛde sɛ sɛ mpanyin fa na mede akwa dama yɛ fa na akɔ yi kwa na to sama yɛ sɛ meboa mo fɛ mu sɛ ɔnye sika no 50 million na wadansefoɔ asase ne sika bi na wagye a wadi wagye na sɛ wagye na sɛ kɔn duru sɛ ɛyɛ na adwuma no bi a ne de wɔn bi a no sɛ aka ne deɛ nso a ɛna wagye na sɛ ɛyɛ no so no na mu wɔ mu tia sɛ bi a ne mfa ne nka ho hwɛ na yɛ sɛ ɛne mu nam aka sɛ mo yɛ abɛtɛn na yɛbɛfra mo no matena ase na yɛne matena ne yɛaka biribia no deɛ wɔ sɛ mpata agye adoma mu a ɛbɛsɛ obia no bia no ɛne obia bɛyɛ ho adwuma ɛgyina wɔn sɛ mo sɛ firi akyire sade aba radio so awusuapani yi ɛgya afei na mo ne wɔn bɛsi nkonnwa anaasɛ mo ne wɔn si nkonnwa ma wɔn te ase ansa na mo kɔtu koko na guo na ka kyerɛ mo dada maa no a ɔno wɔde baa no deɛ ɔno wagye sika no bi adi dada ɔyɛ busuani a wagye sika no bi adi dada sika bɛɛ no wagye adi mete sɛ ɔse 5,000 ɛno yɛ die sika bagɛsɛ die bɛ sika no ɔgye yɛ ɛyɛ ɛbanifoɔ no mbɛboa mbɛsɛ asere ma yɛtumi de bi sɛ ayɛ no ɔmo de sika brɛ yɛ sika no ndeba yɛ no yi deɛ de kɔ sɛ ayɛ no yɛka yɛkyɛm a ɛyɛ sɛ obiara mo yɛ busuanti adi mo obiara nya bi di mo obiara tɛ sɛ kofi kurom sika no bi na yɛde ama obiara no ɛnso ɔyɛ awɛ sɛ wagye kofi kurom sika no bi ɛnti papa yɛ ɔte ha gye 5,000 wagye 5,000 a wɔno sɛ bire bi ɛbɛba yɛbɛ abɛtwitwa kwae atom sɛ yɛyɛ adwuma yɛte wagye sika no bi a na de sɛ adwuma no yɛyɛ adwuma no so soa no nua baako ma no kɔ no kɔbɔ no maneɛ sɛ sɛ afei mo sɛ madu sɛ yɛ adwuma nti yɛbɛyi kwae atutum de akyɛ asase no obiara de obiara de biara no yɛde obiara de ama no yo ɛnti na sɛsi a no asase a yɛka ho asɛm yi ɛyɛ hwan dea asase a yɛka ho asɛm no ɛyɛ kofi kurom a waka saa ka sɛ no kɔkutam sɛsi a na papa yi a ɔno saa bere wɔte ha no na kyɛ sɛ asase no ɔnka ho anaasɛ sɛ sɛ obi a ɔdɔ adeɛ dɛ no ɔnka ho ɔdɔ a nasase no deɛ ɔnka ho sɛ ɔka ho yɛ adwuma no obi adeɛ wɔdi bia wɔ mu biara no sɛ ne yɛde kaa asɛ wodɔ hɔ adeɛ adudo mu no yiwo deɛ wɔ mu ma obifoɔ biara ana busa no sɛ menatɔ nasase adia na ɔne sɛ busa sɛ natɔ nasase adi metɔ nasase ni ɛyɛ adwuma mo a yɛsɛ bɛyi kwa no to mu ɛyɛ biara atoma yɛ adwuma ma obiara ne die mu ɛne mede wode ma wode bɛtɔ no adeɛ wɔ no anasɛm ɔde bɛyɛ dɛ wɔ no anasɛm na menka obiara kasini ɛyɛ kwa nyiri panipa media kadeɛ minim ne sɛ mewɔ kookoofuo na wopɛ sɛ wotugu adidi dwuma bi sɛdeɛ mo atwitwa kwae atom ɛda ya Ghana no ɛbɛko akɔ n'anim ɛmu bɛbae enti ka media ka na mema honim ne sɛ ka mo yɛ mo adwene sɛ mo bɛtwitwa kwae na atom no ɛmfa wo ne sika bi a papa yɛ die ɛwɔ sɛ ka mo kenkae kookoo dua bi esisi wɔ bia na ka mo tuo mo ka anaasɛ mo kenkae na mo kookoo dua mo asɛ no mo yɛ no saa ɔbɛnye ma kɔ hwɛ biribi ama ada no mo kɔ yɛ dwan nkasa saa da ne matu kwae na mbaa mbɛn hu yɛ no makɔ hwɛ obiara adwuma asɛ obiara me ne ɔmo ha ada no kɔto ɔmo buhyɛ na me nkasa papa na mo to no ba kɔ bɛn bɛn ɔmo bɛto buhyɛ ma me ne kasa sɛ yɛ ibi mpanifo bi atwa wɔn nyɛ mebi mbɛdo yɛ bɛfɛ mu a ɔmo ne ma ɛho aka no nyinaa ne obiara to ase na empathy deɛ de ma obi a bɛsɛ obiara kɔ obiara na ɛdama no ɛsɛ nipa no yɛ adwuma na wayɛ nti wosɛ na adeɛ a ɛha adwene nanso no asase no sɛ yɛha a kyɛ paa no nkɔfoɔ tɔ pantiafa nyɛ den sɛ ɔnyɛ adwuma a nyɛ asase so adwuma a yɛbɛpɛ ani asase no asam abusuapani yi am sɛ maasɛm wo nyia no maame mene sɛ sɛsi a wo sɛ wokɔ akɔhwɛ de yɛasɛ ne nnwoma wobɛma ne mpata sika te sɛ wobɛda wo sɛ kookoo dua bɛwɔ ha na wasɛ no anaasɛ You have just 1 minute remaining. ɛnyɛ 5,000 ɛyɛ 3,000 ɛna ɔmo de brɛ me 3,000 3,000 koraa ɔmo baayɛ no nkɔraa no a ɔmo de sika no baayɛ no ɔmo saa gye mu 2,000 ɔmo saa gye mu 2,000 na sɛ sika no ɔmo de ma ɔno mo kyerɛkyerɛ sɛ deɛ bɛyɛ sika ɔmo baayɛ no
eno omo se bobi se omo famrem na ansa ne be keka akọ ani no se sika no obo nwua ma no mama ne on fa mama wo mama ne na che se wadi ewaja ene kure mama wo mama ne ene eye room enti ekoba se obo sika yi so ne ho be for pa akonwa so be hia ma ho eje koba ne sa ne ekwa bi so kura wadi nwua ma emu hwamo na che se koyi omu be yi wunim dada so me yi kwa no Aja wutie me. Tie se wo se buodu di sika ne bae no. Me metia na abrem sika mebusa sika na se. Papa tie me yie pa. Me o mam sika mebusa ase se sika we die be sika. Ni abra sika se dia buodu se famra wa. Ada buodu no bosumi bi su bia wa so oboso be ma sika na. Tie se me won no. Me won anwumere producer yemfra papa ne mra. Asem na se de ye kura dane no. Because samutie papa no kasa ye ni yia. Wo se papa yi eya wo ese da bi ebeyi kwa no nto agi sika dada wan kan kire me se obeyi kwa o ka so obeyi kwa obeyi producer me yemfra papa no o ka so obese mafu no a nka men gi sika no ka o ka so obese mafu na o de sika no de ma se ye ne dai chese asase no a ye nyina ye dia no a ewo ano ha no ena tembia no me na me wo ho edi tembia no me kwa na se o de Soviet fo ba na mapam wo no me kono di Sofia for ba na mapam wo no so eti so di Sofia ba na pam wo mu dia afede na che se wo be bribe no eti se bribe no waji no ana ontima se wo pam Soviets se ye betete nsase no e beboa se munua ma benya bie omkoku o ma ye ensei na nchirikafo wo mabusu benya bie na se die wa ma wo sika kakra ntu akwa no atum eti afede wo di Soviet nenamu enso wo mayi kwa no o de enfra papa no ne finish ho hello busu apani aja wadawroma nchiriwahye bi Yakob so o medahim na sika wo de ma papa yi no na ye sika bai na ade ma no sika de ma no mo on ba ju me ga don bo ma sika de bi ko sa ye no e de bi ko sa ni e ka ye no mo se ma bu ta ni bi o so o sika ye mu bi o nya bi so so de chefe ko ma no na chere se sika we no de man se da chi bi on be yi kwan no na ye be yi kwan no ya be ya gina no ma o bi azo ka no dire ndi bi ba ma so me di bi man no so e ni se ye ni bi ya no ye ni ya ni didi efie se nie obede 2 years ni na odi sika no ma no o kire no sika na se sika no me de ma se aji mi bi chi omo me so mo de koma no mo ko kire na se ma na ti ase na no ri ko hobi omo kire ma se omo ka bibia nche de omo ka ya ne sika no omo di ba na nya 5000 na ya 3000 omo di ba 3,000 omo di buy busa kwa free e di on buy kura no omo se mensa ma ombi esa gi mu 2,000 me de 5,000 ene mo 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 famela ene o ma fa 5,000 na breme okay ezero me de on ba ga jom som di amount on ba ko na yiri ka ene busa o ma fa 5,000 na breme abusa pani wadawroma se omo koku ase no da be na mo no mbesi konwan ma compensate you aja no itinu di ya di ya no ma be week na ba do drum no mo ya trase obeba ne nyina ya trase won na so far no sika mo be compensate you omo no ana na milika aka se mo be da hu koko ahodo amotu aguo na mpo se sika no a sika na mo be compensate you omo no free Tese ehifo na ebu amama mo compensate omo ase omo nyoma ma no blaze cafes na mo tu omo na so atlama ama mo muskanti me na continue me ba ma flow omo na ya no mo na be trust omo ye tu se omo na du omo sika sponsor mo na se mo kwa assembly ho akomo bonya sobe ye za mo ma betete amamo aja wa so ya kana mo omo di le se mo baje omo bua ya na e bibia no
Oba me ba na pro me no mu na trase na san kan bi na se ka bia no bi akoma to ne bia no mako enti ese wudi si se sabre no mo betete nsase a omo adoso no mo nsase ni bi obi akabo je ba bi obi ade bi ase ya kai e kare do la sa trase do na wodi bia be ya na aja me fo bia ase da dia to so mienu fuasefo nyina etie asemwe no ya hyeda kwanhwemu omo ase omo nwoma nyina no mo ndika na omo tenase ana mo ne omo antenase na empo mo ne omo antenase kura no a sabe mo be compensate omo ana ana bia obi bia aka bia no ya na nsa okay ako bebre ho ene wo ko kasa okay wadi kani bebre akasa me ne bebre akasa na me baby a mo anya de ne se kamo baba bedi ka kodwie aguo no e wo se na kamo frɛ wo na mu sinkonwa na mu baby a kamo de befa aje me ya na so to wo santa na so so de obi a anya ba ko sali e di ni ya so be traffic na obi a je to obi a di ni obi a be se bia na de mo obi a pani sabre no wo mo amo se omye mienu omo bo amo a mo di sa adwuma we no wo mo firi he na assembly no nim de mo ye wo ho assembly no omunim assembly no nya abusuan assembly ni nim de mo ye assembly nim de ye enti da be na so beba no na se brother be reach me no be sure okay mo de mo nya daje ne atwa wo mo na ye yotententu mo kama komantum ye ba fo ye babo ye ntabam ye ba o jaja kwa no tum ajajai altia wa ye no me be ba so jaja ye ba kwa assembly ho ye yotententu ye babo ye ntabam ma me wafu ho tem kwanefu mo do no ne me bla e din komo anu wase ma me dia kura ne bidu ha kura na ye me ya papa me bibi na da ha me aka me kire wo me to me ya le wo dan bai ma hisa pa chana kire wo ma me transe wa hu me nsa ehwan me daka me sore na ehwan dise me de baji ha ne ya be kanshim me wo ha na yi me ni wo bi hwa me na ma kakra be twa kokoro na ma kokoro na yi ye bu so apani ni film wa hu bla ne duro no wase maami de akura na ye me ya efo no modwene kura nya me ya na efura me didi mu banche na efura mu banche ese ne 20 series modwi banche ne body ne nyina to agufam o banche be how many acres baby o modwene de me se be se half acre na body no so body no so saa na kokoro no so saa ya ba ho ya be se da ba be hwe ne nyina se se umtu amuka yie na uwie ya no wapia ewure ne nyina de abegu afu ni mu tebla no kwadu no se mwadwia mo de samoko na ma afu ye didim na mutimi pia wura na tu abe ma na wo ye adwuma no so ma me afu ante ka be ne se di akọ se me kwa afu no ma nya ba bi kura na mafa e di akọ afu kama kuma to ye mwate omo wo se chi adian ye bum omo se ye be sinkunwa na compensation bi wo bia ye ko computer so adwedi emra sisia 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia be si ase ho no se ho techima eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua wo mu gi international awards ahodo wo mu gi local awards ahodo na anu nso na wo mu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baby a gi 21st clinic nkoa wo mu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a wo ma gidi wo mu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baby a wo mu ho 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me who watch you. Me na no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afeina me beko. Me nkrata kra ni. Hey, eni me ma connection man for den go fosi ka dwane ni wan ya o chedi musa no. Oh,
Express Group adarumenti akwanto ayefo opese otu kwan kosua dia Express Group do be call mind be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and say visiting so Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amu pese mo tu kwan koye jumanso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi Asafule Roundabout Accra and so Omo Carnation First Light Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. Promo Ahomacho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Tell me for come some saying and a mirage medic. Missy, everyone say Nipa so na me did. What make me see coming from crowd move baby. Hey, you are a crowd you. Na urawe. Urawo, let's go with the jam some from Madonna. So come for the from Mofa. Na munti Joy Chem Roofing Company Limited Ghana. Joy Chem Roofing Company Limited. Omo na for the platinum bond Japanese aluzinga. E dey ba man mu ha, ye dey board dan so afanan baby a. Wo dey hwese ye board dan bi so ha. Papa Joy Chem for mo Ghana ha. Me so mo Ghana, mo mesi na me ko chem baby o factory no. Joy Chem Roofing Company Limited in Chelsea. Say the good dan so no leakage, no rusting and no fading. Joy Chem Roofing Company Limited. I want Chelsea type here. Southlock, IBR, IDT, and Aerotiles. Now we say a metal trusses. Joy Chem Roofing Company Limited. I want memoir for baby and crime. Kumasi, Sunyani, Tabali, Bolga, Wa, and Atechiman. Joy Chem Roofing Company Limited. Nyame bibi wasoro enti maninsanka. Okay, yamahwefo ene atiefo nyina akwaba kofi krom ena sabire abusua fon ase yagye omo nsase no emu nkyiremu no bio omo kyirem ena abusua pani wo kofi krom no so abikyiremu na ne kyiremu no ano den Ghana meka bibia se bribe no entimi twa wo Ghana ya de ne friend bribe no keta ase no entimi twa ye be mo obi be mo sika mu wo ka wano we apado be ka wano atum omna samu Oforisuo medase ya hwefo ne yetiefo na obi busa se ne ani ase kyerɛkyerɛ ma me sra ko ba ya chiawo e ka se ne ani an shop na no ma bia bi ho so no wagem so no wagem ntiji so geji e ho franka sa ho fe o no ma sra ko ba o de o refi ko na se o de o mo kwa de brahe do be ko ani ne nyoma ye kama huni ya wonfa huni ya wonto ani one granny na granny makoji nshira no granny ho amisi for mameko akoji afi yo mo mpa ye na and that's why I can't think kwa bai ay Sarakuba Oforisuo Munya menka Oforisuo Ezunyame ne kwaku abusua pani ye ne ka se watwa nyoma bitia watwa nyoma bitia but ye nhwe accident wo dem a me nhwe accident dey bit me every year accident wo dem a papa na wonu nwama oba na sei okura haya te oba na sei se oba is at the route out to zuku ribia papa onu mai na nam onwa mai na waso omo nya na omo di wachi de akoso wo hai omo kura ne no mo be hu sese atente hota auto papa nzo akwo ba be hurija wa ade akoso nyina na papa ye ne tia ne se ye tutu akotia do ma ye de enkoye ye be kire wo mo na dodo na papa we ye friend magia damde wagia damde so agitum mo de me busa akwasha no ye se woni se wagia damde mo wa pepero ho dodo se me no pa ka me ni emaya chima ananka me no mbeka sakra aka mu ni kura nsa na maba sese hai na abepie Oforisuo sade omum ye hwe ne yie pa ade a ekoso a ewo Ghana ha na ase yasetre mu no etan Oforisuo ansa na obi nua de ma ne mra no enye so easy o na wo ka bibi se koko boss fo mu ne omo de so omo de omo che omo office wo ye koko na ba na bedu omo ho a ena ye omo but minim omo mra e wo
Oforisuo yete Ghana ye tu koko ogu ye yese de obia pebia no obia ye obia dua na ade anna mo ba betu egu se mo betwitwa kwan se mo nipa beti aburochire se otin na nisika ena nkrofo no makwaya kwan ena maka so wo mo de o yakeke o mo nu mahu ye nyakaka bi de choke o mo a ye betima agya asase no o ye no master because o makeke manum ena edai o mo no makasa na Asem Mpe Nipa ye se obi agapade awie ena yakase ye ne mo betena se what be that ye se obi agapade awie obi dan si ho no akodwu agu awie ansa na akase oni nipa no betena se asem oyi wo de kwapo yi nam nenso agya wato agya na na ye ne kase wato agya wo mo kura so mo di sika so bra agya yi o mo so atiani okrofo ma okrofo kofa okrofo so akowia o mo so atiani na den ye chikoko edi ni ma papa adia opani ene ye ken ubusa ne question bi asem o kan se no de yenyan se ya yefo so ende enya ba masa wo be se ma de awie no akase mfom so edu no ma bi wa Ghana nipa be wusa me kasa asem yi won hwanyansa wei asem na futua na me de ba no eno no se sebe nipa bi wa na se we takashi ede ne peya de na wadanfo na kosua bia wonu ni bambo edi na chi ukoye bia ubewu no no te ho ye nipa bia ne na ma de bia oye bia edi na chi obi adua ne kokko adua ne banche sebe wabre mami kokko osinsiwa ye kan wonim kokko mu nsiwa ya de a asa oba a wasisua Asem Mpe Nipa ofefe ba okay kwaku yenko ne dankeba complex twetwe komo sima duso emra sese militiza na jam kwa mshawa mi yenko danke wo mra okay emra nti komra twetwe komo sima du ye wasem twetwe kese pa ba ko dachire enya asem ketwa Dr. Penny wo dankeba complex wa transe doctor se wa sesa na usuo no sesa se wo ya be dimile nim Doctor ya baby dimileni. Okay. Doctor me akwa baby. Ye nua o. Pani prompt say ye hu adome ho ye pa. Sa da me say no. Kakra obi dimileni mo. Ah me o kakra. Last week die opia ne kasa ye. Ne duru ba bia. Ya na daje no. Me so ye ne sa na so ho me kakra. To say, oh, you are doing a hoboko. Call me by ye. CMC Siabacope. That's why. Just a dear neck of protein dank. Cecilia, dear, who say infections, kumni papa. Infections, kumni pa. Nemsaya, dear, Nemusayare. Minim say be a holidays don't go for you many brosodia. Into mention, I say, Nipaduana brepa. Eba awo ehun asema enipa bebre do ma dwene ma bebre o mo ntimi nwa no ma dwene ko fibroid so nanso ene person obi on se fibroid no ebi ni na de twa wo yo de fe no intramural fibroid and yo de fe no submucosal fibroid intramural fibroid na ekese a na cover wo de ni na betima ma oba awo ho ya de ama wo submucosal fibroid no entwa wo ana intramural fibroid na nye ekese nso entwa wo nti oba bebre no mo fibroid mo ba ya so yo no etimo no nyinsɛn ɛmfa sa fibroid no da so ho etimo no nyinsɛn nti sɛ obi wo fibroid a ɛno nkyerɛ sɛ ontimi nwo ne ma de atwa wo pa infections titu chlamydia gonorrhea sa infection so wan hwɛ ntreat a ɛno na etama ema na yɛde ma oba no so obetu kosua ya obi efe no endometriosis yare bi a ɛka ma na ubon so omo no uterus lining na ewo mu na ese ne efifi won nkyɛn bibi fi won nkyɛn te sɛ no na mama na sase enya menstrual pains obebu onya menstrual pains na adwe ne se pains na wonya na ye no akeke na so behwe na ye sa problem na de sa how no ebre no wan hwe bitime twawo afi obi a wonya infection wo tuti a enko ebitime twawo obi a ebia wontimi nchima kora so ye fe no amenorrhea obebu a wonchimada obu a ye wo no nchimada anobi so ma bo chimadu ba bi na twa ontimi nchimada eno so betime twawo sa problem na ayo oba na so chima ko no problem wo ho ontimi nchima yi ana chima ne makwa na eba pains pa na wote a ye ka che wose fo ni kire aso wo ne ehwe ma wo ye bebo ama sa problem na firi ho no afi bibi se syphilis
syphilis no the baby do magin or syphilis or said be mem ye ne ya anana se ye ne ya na so nya sa na tie syphilis ti ma ensa e be to be ma ho te say yam e be ma to ba se be ma to anemu o tekrema so na no akọ syphilis be ma obi ni asai syphilis be ti ma ofa ayi tititi se nya wo ya nya stroke no ana be ma bo nka se mu tokuru e be ti akofa ai problem aba wa adwene mu syphilis be ma obe nyinsia na nyinsia na wapon nto nyinsia na wapon syphilis ni sa problem ne ba etrema oba ebe wo na ne ba na ediforme nto bebu obe wo na ne ba na ni ba akwa kata ne hwene ba akwa syphilis ni cause sa problem no it is syphilis about to be the great imitator just say etimi kofo how be be ni pedua no unu just syphilis be ma obi atwo asi it is obi wo infection e wo so oma no nya ne pa no otu anamod na ni kire aso yo ne ehweba no obi wo kra infection no asase send be memu hihye na wampe mu ana obo se ne hwe aba ne ba ko ahono ana ne hwe aba no ye ne ya pa e ho nso na e produce sperms no e produce insure sperms timi funu ba e betimi akotwa wawo ama na yi obo also the prostate aba be kese wonya be mo di 40 years e ko the prostate aba be kese yesi be mentwa wo na so di agora prostate betwa wawo because prostate say kese sa na o hawa de ba ne say e ya na prostate ni chi insure be fe ne prostatic fluid e ma ne be bo insure na be ma ye no be hia eba no ye ta fra na sperm na ye nye sperm no ne semen sa semen no eba ya acidic in the prostate ni chi insure fe ne prostatic fluid be bo ho ba ya obo sa abe akala na etinya for ba na se mo ba ho utu ana ba dank eba compress ye be omoa ama problem na fuo obi e de pipe kwato be mem ne be boa mo yi rubber no na watimi anante ma ho ato na chese doctor se kan nam sa yade no a amafo bi afa no simple na nya simple sa o enya simple kra pa enemu sa be to be form obi a ni to bi tiatia enemu jare na ma tiatia o wana mo nyina obo won ma o syphilis aka che ne syphilis de onum oduru ayenko onum oduru a still na e positive enya no kore bradanke ba kompe ba mo oduru ma syphilis na se tu ama ho ato obi wo ko syphilis nti wachia na so oko hospital sa o mo kan che da so syphilis o ba danke man hu se syphilis de ano ene wa ye okay na bi okra bia beto be ma no ne ko doctor na esusuan so wantimi ehu se ekokọ yira oni padua ni mu akwa be na be fa so abehu wo eye se eba na ebeto ho a ho ne fe ne se wonya primary syphilis ntunya primary syphilis na ebetumi akọ obi won ma ekwa e ma ni padua mbiem so ko e check up obi so won ma ekwa ebeba secondary syphilis no na ensa na hihye nsu oni ni padua no ho betime guru be ma ho no to na slim betime guru so obi betime guru ne chi nyina na emu ye ne hene ebia akwose te se ne abi obi ato oduro mpo ana ebia akwose bibi fofo obi uti na ye o ye nto wadwene maso na syphilis no ye obi bi afa ne neurosyphilis ho obi o to na ye se de onya stroke na no atia nti basa yare ne be di se be free fi o na yare so bra eyo na ye fa no reinfection we reinfect o ututu ti no wasa ade ayo ututu wasa ade ayo ho no na ma wo system na ne yare na ye fa to be dum na bi no na yare ni ntimi nko na ba be break ase yare no okun a enye negative na so pa na you di advice e de ma so a ye tu ase ama ho atimi ato kra oni nem sa yade ne fokin pa ekoba ne sa dank nupa ya bi ne de tu yade na se ana ye wonu pa a ye de tu yare na se pa we aso e bi ni we be brenso ya so ye ho no a ni nyina ye edu a ya sada ye na bibiduro obu wo smede me mpa bibiduro ye bibini ntu ye bibini na so mpa bibiduro de ene he na be ka kwatena ntu ye bibifuo no ye duro ene ye bibiduro ana abrofo no so de ene abrofo duro ntu obu wo no smede me mpa bibiduro be ma abrofo duro so sa yare ne nko bebia ne yare ne ye kese or kidney problem but ne asene dialysis or hypertension he no nya stroke esa so se abofuduro nko ana mepe na so ye bibini nko ade bibiduro na ye wo de nom na fetu yare ase okay ye fa ye man tudwa dankeba complex or boy juma pa ye man ye 0244 01 75 56 0244 01 75 56 ana 0266 59 33 0266 59 33 o fe na mesia obenya o sa so WhatsApp yen so awon sabe ye kira kwan no ye wo pechi
Number 2, Bao should be at the junction. Odo car never so remote the Kuruba to 4 junction, wafa left. Oh, bounce not so at the junction. Oh, they also make what down keba, open your plug and a taxi at Obeba. In the quite yet dim cry. Oh, take out the cow. Oh, tafu be at the cow. So full line open at the cow. Aton su benya tede ka ho ebi abafu bi aseme su tede junction ne edwuma fiti duada kosi memenda eduada kosi fiada no pa no watwe kosi enwuna no nu ye ho memenda no pa no watwe kosi ewia no miensa so ye ho nti time bia baba bia ye ho a ye betwe kama mia me ho a ba beto ho ama ma hwe kama. Okay Dr. Efre nupa no tudwa na omanfo enhwe bi fi se ene mbia ye kwai benya bia to nyina me da sepa edro we din the dank antimal X for malaria. It will be on your malaria be a pharmacy shop and a herbal shop be also per dank antimal X. Very, very effective. Nipa be bromunum se dro we no. Ya omo wan say say malaria dro bi wo hosa. It Mr. Wa wo kwa test so on your malaria no. Ko pese dro we bi to dank antimal X. Wa we ni beje pass on no ye. Ye de no to nchen so a edro we so the dank extract for sasabro ukuto do chinkase okon wabeti wabatwe wabakon bebi ankase mienu sie bia se otutu ehwa hono ehwa yetitriti e ma wontimi nya wo hwe a woduro ani dank extract wakoye adwuma bi no wabɛ na honam nyina ya o ya kopɛ dank extract e ba mecha no na wabɛ say yes eye adwuma pa dank extract na meka wasemi oba we say so a dank pro care. You de be a dank proker no for sisiare so sounds you good for obi ojo tentem and ojo so bre very very good obi ojo so keteso ukoto se duro we afreme na menche wade a obeya ka ho be ma junso na twa dank proker very very effective pa junso krobofuo no onuma o de ofreme na meche wade bi ka ho a wa be Sompa no bebre agye kinye se omunyi ni se betimi ma mi bi o se ba no 17 years me chair no we okotoye o se ye me nwanwa e dank proker le juma pa no ana we so ya dank phyto care for koko obi akoko aye o sabe tuatua woto so okoja wana ya moja wom se okoja wana ya obre esanse jana na eba no ebanya na wuti pains no weduro ni papa bi wose moja ni timitum se de yekuma akoko okoja na otimi gwesa na afi ono anim san he obetu ahwe na so dank phyto care aboa na solve the problem amano no kintia no so me kafo tuo bia no we say so wo kumase ha so pe bi etu aton a oba ofe dank e ba compose your telephone numbers ma obenya yen ukọ Kwalenak ubenya bi etu ato ukọ Missy Heba Apidank ubenya bi onum Habme ubenya bi onum ana Freddy Mens ubenya bi o sa yendro nyina enyo omo nko ayo Heba so bi bro kumase a omo yendro bi ukọ Accra so a o kaisi drug lane ubenya yendro ni bi wo asama eku pharmacy ane Widama ubenya bi wo nom so wo voter agent so a ubenya bi e o Gapson anase Kufuru dia ubenya bi wo ana ubenya bi wo Abetasam so wo e bi atakrade a ubetmanya duro bi e wo nimdie pharmacy ubetmanya eduro we su bi e wo crisis the answer pharmacy ha onum nyina ubenya bi ne maso bi atwa hosia wo de dia ne so bebi sase me pedank phone no ni bi na wonsa ebetumi akabi. Okay, Dr. Fairman ntudwa your telephone numbers no 0244 01 75 56 0244 01 75 56 and 0266 59 33 0266 59 33 for numbers ya on sabekaye yane Dankeba complex na etwetwen komono yane Dankeba complex na etwetwen komono sabre yasatia tom ye ko tentetu ba for ya boy entabem omono ono wanugu asem for demre ntima ntene mu aye kasa asem akire obi bia wo ye pani wo ya kola ofia eduru mebi ho a susumen fa sika wo mu se eduru mebi sika efede Oforisuo nsem nkoma nyina ya papa otie ena mbi ko ono na ebo asase ne ho ban ne nkasa ye mu kyese mre bi kura no wotwe sika ma awo mo so mu dwane na sese kwa bi so na wo bo ho ban ena sika ne so kura ba ne 50 million no aha na ya bete se yete ani kwafon so mo de ban so ate ani 20 30 ena bedi ho ba de pese kan nyina ne se ye tufu aka che nipa da seni papa di ono na de waye dada eno de sa no ma nyina ya chekere so ano because ne 50 na okoje na man krofo anya ahoden e de yes ade no
Oforisuo bema bia wote fie bia no a wo bo fie ho ban wo tra me de sika keto bi bedada wa efie na tompan ena sese am fie na tompan na mmom ye mfa sa de wei se wo bia de ho na so Oforisuo so pese obese na ana wo pese se be wo ba move ni fre ba bia woni nipa na trase ansa na nipa na tiase wo mse nananum na wasase de menyi ni se kronom na betimi kra na no wasase mu betimi de sabe maamefo yi anasa busuan akawa awura for mabati entiase krona to asase na to kro etimi pese se na me metete mudie wo mu bi me ko manya ntiase ho asase no emse ekosoro kakra nipa ba mienu bi na teba bi no mo no makwaya akwan eno mo sika na akwadu he wo kase wo se wa fe no no mo betena sinia no wo wode ne na sisuo sika kese pa ne wo mo so atiase etuwa mu de ya fam sesa be to bi na eda ya bom ena mu nwa ba ma so asabe papa ya wakam hu wono so yedi ka to ne dada sese papa de na obeka aha kura wo ba na ka wonu nwa ma eba yi na esa ka si fam se medwon so ba papam ni kwa san ka wo ba kapabam na so ba ni nyina ne papa ne maba mu eka ni de papa na esa ka papam akosua mu ni kana medwon so ba papam okay sese oren san sem ya akosu ya wo sese ya to dada etu ka ho asem bi enye nanso achia emui maamefo yi omo nka omakoma nto omo yem se omo so omo no omo betena se no sese omo nya dua wie ne mo ye no omo betena se frechem ana kromo cancer fo so na e wo ho na nanom wo ho se me nya so se na wo tie ye se bo bi beka se omo de asam na ba enti omo ye dabi bibi hawa chawadwen bibi hawa fakoto obi anim na wonso chawadwen ye ba nya ne hu se okra 50 kra de ba nkrofo omo de ba tie ni 20 Oforisuo adu tama nipa bi enhwe no ma bi se ahiafo ye bre okay ye bre etima me monka makoma nto yam ye nim de ye ba ye Obo Heba and Medical Research Center Nadawuruma and Adwumadi Ekozo Joy Came Roofing Company Limited Wabua Amanyoma Ekon Kaipa Lawson Beverages Abua Sana Prekese Pada Adwa Twadumenu again Smens Vita Heba Mesha again no also Abua Ye Papa Danke Ba Complex ono na Otenen Kano of Lumba Oforisuo Medinya Kinsiri Kokubuachi the Nation Sanka of Bishop Lumba mahonhum di opinso tumfo se tu nkwaso wo faase no sanso no na adoda nkwa kufu adon so ye me wo faase nya me nhira omunyina Oforisuo no kure ni papa yi aye abusuan na boro etumre bi Asem ma ye akokonini emema bi yetise mama dane akokonini because me you see the Asem anim na say na be kwa akowie dia na yechina no me mo amane me amekwa akodi Asem no anim na yakoye anim wa anya de ode abusuan ne sia boboduam die di na mama kan ya mekan fozo we se oba bi akotena nwuram ado wa wo ka sem se sa me na wokumase emu ya one bre akofemu ana durum ne bi na ahode na bafom ene bi ene ma so anko ya ma no hu se aso ukoye de awprapra ho kakra benya kakra didi na wakotena ho wamfa amu wotirimode wagyawo ukọ akakra benya na ado no so kakra bre no ampa ukọ so akoya ma improvement abam na sebeta frache anka ni wapoto amana fi wochiri se yadibo disenkofuo bi aba no mtimpatam no msise ya bo mi sister ne di ka atena ha ya de agya ne ye bobra wokuru kase niema na antani ntini aba yachi mama mfre mi sister mra nka de 3000 pene ba ye 4000 we tanke de sise nka omudu na utimeje mo asebeta frache omumre kokuo no bi kura acha omu 2000 mo mukodi na wo 4000 ne ebe 2 fie japade ato akona bontia sebeta frache na panyini be ne ye mo brasa itomre bia ye ni komani brachi ntu anamo a ensem fata wo fa so mmedi ne ho ya papa enye abusuan wuda no sa wo na ma omu yeduru wo na ma wutimi kasa ma asem siso ese proton ko mutwetwe hwe hobo kametimenya dodo na matimaton meka no kra chense proton edwetwa kuro ebesisi wo mo oba won cheke wo mo proton dodo da oba be kemse meka gire no because ma career hunu se omu ha ena ma ne ntimi ngoka hwe bi nti ye che proton ne na wo se munya 10 ye be ma mo 5 because wo di kan mo hunu ni awope dida bia sa na mo no wo be ko no na ukoteji wo mpesa meka so pesa menka ma me ameka ma Job chapter 2 verses 9 ukọ akokan odi ase enye fe ndi kwaso otu anamo etesa akura anka wo be ikura wo te se omo na mo ne omo ba benya no eye fidie su o omo so bete omo befre
Tika sister mo boss so ye mra no kuram ena anya boapa ya na wo mpese obeye sa ade na ofro mu mienu kenne mo gie se mo ba TV so ye mbehwe mo afro mu mienu se sister bere bi so bere miska bi no na minima ase wo be kom kura na enu nti na ode abe we no anka bi kura anka ade ameye no mo hunu se na mo ni kan ni hu abobo nto wasa ko no tumanya akukoduro ebedi nkomo se ye wade ma mi wa azu de bibia ma wonsa asom me ka tro pray mente so ene ukọ na animonyam a wo no wabusuam sesa wa na waton wani monyam Isaac mani ye bi osimi nyam bibi ni keke wo de ton wani monyam di sa de mani bu ne no me ka tro ne se wa maso ate ba ku iti eje owu su ni deserve go wan yan wanwa se de osi jiwudie na wa hunu sa no on ti asem na se minim sa na distance so ye nto mu koduru na se de omu bu na nkobie ma wo na wo pe eno wa na basa na sabe yesu ko no mate se ne ofre ya wo kasa yi neso no mom timi diska ebe ma panyina wo gina ukura wasase enim nia oton ba ko a wo benya enim kokoo so mfaso eje sa asika chochopo awe na utimi do yete ya gigam de so nka me yiriwu na kokoo yi na sabe ukọ se kokoo ni ma abozi ata yange mfama anu ntu yiriwu ntino ye meju aja pade ntungu wanya de me de fina cross ona aye panyina ofi akọ aton ma obi wo begu fie nanim ase nyesa mo tena se mo ka ase ma wo ofase bi wa mane kwan no so nche na adwene bi sania Job 32 ne ka no wase me ka se mo manfi dodo wonkasa na nim de nchira adwene ba me wo se nya panyina wo adwene wo ntirim bia nanim nyansa de mo ma me kwan na me so me nchira ma adwene kakra etomre bia obi wo fie se panyini but mo mankuma ne kwan akora bi wo ha we wo mpre ene sa biskani wo ba ye mu bia hunu sika amma mfa 3000 me fa meja pade me mpre Edia na koso. Eyesa no na madaache mo mabre. Nti so oba de to nsafro kama obozo onuama no wo ho ya undi. Afa ya se eja man trafie reason no. Go papa ne ba obeye abro. Die meja ne banzo so medibi. E wo se yeso ya preto ya ma wo. Na afa nkura ni mo aye ha ofie. Die ba sire fada so oduru fie a mo onya ne ho panyini. Oni kampo mo felefo mpo onuama no jose me ne mo ani ne ye. Mo mfa njeme. Mo mfa nya sirezem se de no wote ya sire no. Kachire unuama na ya na nyira na matima ka mo boma premasaze nyesa me besi simasaze we wan munya obekasa me kachire o me sam no de ba me nka bi ma because ne udi sana udi gatwa na ansam fata se kuro ne ton pro 200 million kura na wo so a na mo pro 10 na wo ho a na wo de pro ba ko betima ma 200 million na ye kwaji 50 million za 30 million e wo we hu ko se animunya me kura wo abra e bia wo nyi iska na mo ba ha na mo suro go mo ni se mo bra panyin wo kwa on ti ase Ndi fada kwa bi sunu duru fie dia mesra me nim abusuan no omusuro no fatu o manim so waye onuama no mbone we de enye kokoti wo ho omumfa nchew na matima ka abo mapre moja pade nya sa ebekọ akodi nsesem mi wie papa na mabusa se me pa cho nipa no ofre no oye efie bi mabusuan panyini ana nkonya wo abusuan panyini no oye nkonya wo abusuan panyini dia eni odisi otu sa na mo we na no kura no nye nkonya wo abusuan panyini ne koyi kwan to prod so eniwo yewo kroti yewo konti yene yewo woti ase wo mono na tutu anamo ezete sa eti wo abusia panyi na sabi nka wo nkonya ho utimi nsole nkotete proto mfanto no aba be ka jeze yetete obi abalance we yede mama wo yede ya asase ne da fan sa asase ne hene wo yi eye question no na ama abusia panyi ni gwan eti kurokuro no momodini na ne nton kran kanjire wo hene se ne wo fa me se nkofo de ne se ke edwa na nkanti asase on fa ne nkotozo Wano na waso watete no wateme am wo fa so pinzu otumfo se tu de bre no no watene de ansa no de nkuro na de hye na doso no ye de obi ade ama no nye kofirikwa mu bi na eba betete no akoma na na bi disana na me pese me hunu wa hene kuro na mu se na ni na enya de ne ana se bi onim ne ekoso ana ye nsi hene wo honti no atake sa advantage ana kuro ben na asante ama meremu abusia panyi na ekotete proti I don't understand asante ama mere abusia panyi na ekotete proti sasen Eti yan rani ampa ne pumasi wo mekeka ne se ya man komo ne meye dani enya no na kina boze bi kura abema bia nani adin wo kuro mo no de strategy no atete no aye se pam abrasa be sabe asase wura Europe mso no kura ne sabe nani mere nkoye ye tete sa eti minim kuro ozi kuro ban ya atwumafo ase no hene wo ho nana ne de sai uguro me hene kura wonim so proto de mbeko ho uguro me hene wonim no so proto de mo pra ko ho Nana frempon mesra no ofunzo de be afuase ayire bi mboa afuase wa enti atwomafo ase oyene nana frempon mesra wa ni die kwa so se wonsa ase no ntokwa aba ho no mo nana no mbebra koto wo na made hye ni di zubi no
kwabrane afa je minim so wa wabusua panyi dia ene ye won kwa so ene wabusua panyi na mpacho ma wonya ha na Davidie ne so no na nkofo peso sabe o muro ka wafa abedire no hene ti baabi na sabe yetimi ya ade bi se ekire wa sabe ekwan bi so na andwaye ekobasa na se grade timi sia za so sabe wo hene nti na ene basa na opim so manani nkoso so ya wa o hwe na asas no master ti twa afa ekire nti o ma wo hene kuro de ne to wo no mu ndie man die wura omena ni nkoso no ohunu se sai na ekọ sai na omototo niema na asomdie ntimi mra ye nya niema peche sai ma asante ani monyam ntofo mofozu okay enti mesre assembly of Fuase right baby amitwa kono no if you say ye tetensa say ya e say town and country planning omubam na ihu demarcations ni yi kwan kama se no so no ho no omo so adwene ma ho a ye ntwom adwene si so se de na ofalumba ka no na nanom so mo adwene si so if se asase we mo tetene tra da bi anya adwuma kra nti ebedi akire eja na da so we da ho obo ho ba yo eja wo de men kan bi sa wo na mo cha mo ne dia no wadi ki agye mo nya na mo cha mo wo sina na yire dia o sina na yire da usu amo eja wo so mo wa no o ja papa o ja onu na che history o ja na che history adanka se bi ekotu ye ni ade o na che history mai kwa de o mu ni papa okay enti se sia no eja men kam wa wo die no pi wate because me nwunu pia wa hwe yi untimi sanisters inko we kase me nwunu wa untimi sanisters in si form wa anya de se de no falumbe ka no kame no wa kame po ma chokura nsan ne si form bi kura ka di dwa to ba fie so nya po ma chok nti wani nwuye eye ne woden se wani nwu pa de woden o me ma fari ama wo me di hu yawo ogu woni ma se pa u beduru fi obo so ma na kura be ka se dada wani akwu 0551 931 0551 931 0548 931 0548 931 yankon homa so se ya bre no akaketekete hello udi baby afrefre yankon ko anim bacho e ka ka fura ba ya mate yentio bacho apare de wa nya de e se de wako batmana akonko awede ne na be wan ne dia bu na bro de ne de anje tu tini di di wako ni amara to lesa wa anje ni hello baby afrefre udi frefre ofrefre apanche kuma yentio ne bi ta pen na after we say wa ma ti na ebre no ni pa ti incremento de mais na no horowo hello on to tie day wa no mo horowo hello baby afrefre udin Asem Johnson Kasuko yentio ja baso apai osna bi we ti e mama because the why ne ya papa no na kan le no da bi si kawago bi si mun papa hello udi baby afrefre na ya buade ni kasafi nkulanga buno east nana yentio oluma nya dia pra oluma wa ke yo hello baby afrefre udi yentio Taboshan Ibronum. Eja na kana no yentio Mesh make center Taboshan Ibronum. Me bon abaso pa na mesre e man se mesre e man se yami adno se papa wu a mo hu de da na busu fie hello udi baby afrefre chechi yami na yentio me papa na so na ni I was in a new week. The name papa.
As I say, crowd was his canon and a year yarinti or you see. Was say, maybe I will be sitting in a year. No, but maybe shut up. Yes, hello. Udi baby a free. I'm a free. Okay, free. Yet you. Papa, no, I hello. Hello. Baby a free Udi. I'm free. I'm free Christopher. Yet you, Christopher. Papa, no, Miss Wanya, dear, that's my uncle in the baby. I was a fan of a one now, or none as a man or no, let's say, the man or Cazabros and stuff like that. I know that I can't cry to say the mother seems the ceremony or never transfer from a boom to Maca don't be as a ordinary night. Moody, Moody. When they say Nidobana, that is coming from a physical system in Yantuamo. When you are buying a casa, Eddie Acosu to use Mr. Child is that this is like a synergy and when I. Oh, there is hardly any Binia was a mobile here, some petty. I perceive my Ghana for Nakatuapa. The Fasica can be any Lutus and be any Debbie. Hello. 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 Baby, I'm free the last caller. But I make a second of Tigabi. It's not covered. Yet you cover Jesse. Papa, okay, I had a friend na ebesi do baby a new papa no pia enye nemum ye behwe se be dia semnechi na de abusuen die bia no ahwe ne akokon de agi ama wo mu ankosa emwa papa dem se ajawo bibi kana ajawo bibi kan oni bibi aka papa waka bibi akire nana David on carry show. On carry show. Debbie the metiase. No, on carry show. David on carry show. Jamaican say, dear Abanam say, I'm trying until Miss Rebution. Say, on fancy me because a rumor our room Francis said woman mammy bribe. Oh yes. Na said no jampo. Yeah. But me tea ani right. Sir Abbas Biano Abusiano fancy. Good as a man and that's a petia. Jahana to abete ye won. Ahana to abete. Yes. Ye o kan tan kase egu amena mu we pie o. Na yere so yade. Oh and yes. Any secondary matter. Any secondary matter. Okay, when you Asem Mpe Nipa no say o asem na person de bedan production line no na egu TV no so no 0243 585878 0243585878 and now 05520955593 05520955593 o ha oni amani bia no fa beda Sompa Asem Mpe Nipa aha no kura asem ko an ye kan on do de na asem ba ye ko ye de na fa so wa anya de papa no na ni ewu poto Oforisuo Aboagye me ma pamfo yakramo ye ko long time.